Yo, Omandishia, Ghana for 1 hour a chichine abenche. Me mamu nyina chi emama ha emama jo. Bafo kumi achiani. Doma aduana ntuntum de hye na maba mo nkyɛn anɔpa aha anadwo yi. Me nsɛm a meka nyinaa ne sɛ ɛnka me nsusuyam no ɛne madwenem no ka me nea ɛkɔ so ɔman Ghana mu sese no menka biom. Yɛnhwɛ baabi a Ghana no ɔmode bɛkɔ. Nso eduru baabi a na ɛyɛ sɛ yɛba na yɛbɛka bi daakye nkyerɛma nti o. Ebia meka mɛsɛ daakye nkyerɛma yɛhwɛ yi a ɔmbɛbu yɛfo abɛka sɛ bere sɛnea ne wei ɛkɔ so a ne ɛnyɛ no asɛm bɛn na mokae. Asɛm bɛn na mokae. Wona nananom woma nananom atena ase anwummerɛ brewi wa menka abakɔsɛm nkyerɛ wo. Wobɛka no wano akɔsi baabi ade nana na open so na asɛm wɔ esie na wote ase no. Uhu ye no asɛm bɛn na wokae. Ketrema mporɔ. Nti asɛm a yɛkan ɛbɛtɔ social media no so. YouTube, Twitter, TikTok, Instagram, Facebook. Na watch them kwala ne sɛ monkɔhwɛ asɛm a mekae ɛda ha. Bɛkɔ akɔpa hwɛ no bɛhu sɛ nana ɛbaeɛ no wokyerɛ w'adwene nanso so Ghanafoɔ antie. Na sɛ mpanyinfoɔ no amfa nyɛ adwuma ɛnam na basa. Nti kakra a mɛka ɛne sɛ na metie social media awie ya bɛɛ nnɔmmiɛnsa aburokyire tam ya mu na mekɔtee sɛ Mamudu Adakabre Frimpong Manson a ɔwɔ Neat FM ɔde program bi abɛto so a amanfoɔ ɛkyerɛ wɔn adwene ɛfa agyapa anaasɛ agyapadeɛ book bi a abɛtɔ abɔntene. Na amanfoɔ etutu asrɛ abasa. Na nipa a okita book no bi a nano ayɛ dinum kɛse no ade ɛyɛ photocopy ne ekita no leaflet copy ne ya bundle ne yɛde ahyɛ ne nsam. Mpɛsɛ meka kyerɛ Ghanafoɔ nyinara wɔna etie me nnɛ sɛ yɛni krataa biara wɔ hɔ saa na ano ma kyerɛ ne book sɛ my first coup d'etat no ɔkɔ publishie lanchie ɛkɔpɛ ho sika ɛde baeɛ. Bɛɛ hwan na watwerɛ book a one lanchi na ano NDC manifesto no ɛne ne campaign no baakɔ lanchi ɔde abɛto dwa. NDC Green Book 2016 ɔmo lanchi yɛ mpɛsɛ nkyerɛ Ghanafoɔ wɔn asɛbe ɔmo adwene sa a ɔmo ntumi ndwene nkɔ akyire sɛnea Lewin kan no ɔsɛ I can't think far kyerɛ sɛ yɛntumi ndwene nkɔ akyire. Na nea abɛtɔ dwa ne sɛ wiase nyinaa no yɛpɛ man a sɛbe ɔmo adwene ɛwɔ fam ɔmo nim nyansa Ghanafoɔ yɛtɔ so nwɔtwe. Ɛyɛ awerɛhosɛm meteeɛ no mehu dwiri mi
Say ya no nsama kese ye kan ye professor we wa ye professor Kwame Nkrumah University ni we mo kasa o se bobienum ne santiantwinum professors bebre gugana na nso se omutimo ka kire ye nse wiase nyinara anya Africa po nya West Africa emum wiase nyina ye pe man a omadwene wo foma Ghana fo ye to so motwea nyamenum sebe predesa ya hwe yi a ne ni dwane kura no omo de compare ebe yi masoma make can say book bi ani ho a obi twira yen lunch book no yen fa book no metodwa enton enya price bom tese na obi aye ndwom na de opa hontoma sa ne book twire etie se ente sa de a na se book bi aba na adakabre me bona baso pa se oye presenter o nyansa kese pa montage no na monfa manu na ontie bi se me ba fo kumi achew me bona baso se oye presenter o nyansa onti se be presenters na omafuru anase host a omafuru omomudi efam nanima omafuru sika no omope adi ne omobenya adi de ahwe wo manti krachi no kasa no bisa se krata no ho ne twere the author. Who is the author? Obo no nunu bia wantima mo krata be ni kitawa author yentimi monidini na na eye bosrom ka krata eninti ne ma Gabi ochidako beka se wo obeji sa krata we mu asema di bia no na sabe wadwene enya adwuma ese kohwehwe wadwenem anya NDC fo ya na omo ye campaign no pa na wie nyina se Baumia ya gigi no de na akwa wie ne ye ma semni emedi MPP akonya anim ye de kofo vice eye example se obae na lajaliwu mahama eduru se oduru no so no MPP ne nyesa eduru so sanka aduru obi so dia nka alan kodwo chiromantin alan cash nka ono ne aduru ne so but nyane aduru ne so but nia delegate be yina ba no ne be refa e wom se na nado o play ni wuro bia de ene MPs no epre wo mu ro ne Baumia ode enya ti MPP no ye kan sam nyina kire ye ho ye ma wona futuo from the beginning no enso enya de a ombetie se omotie me ba fokumi a che manum adisema enka bia nipa ba miensa pen stand ye enka Baumia no kra no ye de na ye vice biom enka wa break 8 no ka wanya 16 year ewo tro no so as a vice enka ofuro ba na obepre a nipa nyina agina tum bet anya ne yepe na Ghana for enam sebe dodo na agimi a omuni nyansa sika sama de omanim kanenti omugigi sika ne delegates no eto aba etiaye ema akompreko anase alancash sa nipa menu we ansenka bemu baako eba na Baumia esane ye vice mano a asem no ebetwetietia no ankoba ne saa sesen nsɛm a wɔka sɛ akye mafias wɔmpɛ sɛ wɔn wia Ghana agyapadeɛ nyinaa de ma akyemfoɔ no wɔn dodo yɛ sɛn saa asɛm bia ɛnyɛ nokorɛ mpɛ sɛ mekyerɛ mo sɛ NDC ɛyɛ party bi a aka sɛ nipa awu ne wɔn nyane na ama no aba nkwam no ɛno ne wɔn nyɛ obi na nte saa deɛ bibia ni hɔ a NDC foɔ ɔnyɛ bi da. Nti Ghana for Montenase na monsese na monto abano me campaign man people me campaign man this monto abano enko ba bi a mo amope
na se NDC ba power mu be hu bi Ghana se be ma bi da ye be kase be ma bi da ma ama nan kasa o ma bi da be kase hwe ba bi a president kofo oye duruye a yenya MPP ni ti se na ado amana antoa so ye kofa Professor Messi baye ya me fa de kransie yie so onya ba bi pa dade a ne bebe ye no se ne eye se nyame be ma ne ba bi pa ada onya ba bi pa da ya me fa de kransie yie hwe ne bebe ye ya mama beto aso ane asna kwa asna ba biom onipa a otum ka se 2016 se amanyo de wo ya edu ba bia nokore ne da ho kan so wonka na wodi tro kakra so kan nokore kakra so be ya obenya tumi no sa nipa we na ono ba ka kire wo se ono onfa tro ne kontompo emebu Ghana mania na se Ghana fo mo gini dia esemo a nipa de yawi dom nampa ne nyina mana ka dompe adi Canada ahyemosi o se MPP for US kan nyina ska bia ni sesenum Canada ho enti se oba 4 years no na wantimi anya hwea adi kana ka kire mo ansa na moto abama no na nea na bi wo ho obetima ye no mamma be kwana mba ntoa so ne se Ghana fo muyi wonsi foma sanse wiase nyina no ye kasabe maya omadwene wo foma Ghana ye to so nwotwe na se mutim je saa asem ne tum na moye ne saa mubehu mfie nan no fifi kwete asiedu nkatia mama ene NDC form penufo na omagye ginom denden na omudi kan ni nyina no omahu se mama ne last chance ni so wanya kwana mama wiase kan nyina mfi sister numa na so omotena opposition 16 years a NDC na agu enti Ghana fo momomani na ho maswo nso aswansa muni na mu yeduru nya bi ni be ka kire mo mama ne de modwene esfa Ghana fo enche na mo yira free asem mama ne ka se asantefo se odi gold kura befa mo bontene so a mo nkai sanse mo ye bonuaye nsema mama aka no wiase no edoso na mo bekasa na ado ka se yetisika so ekom de enokre nne ne nyina da so tisika no so kom de yen nyenti yetisika so kom de yen ne se ye won sase gu ho a ayese ye do edua no baye ne ye to no ema ne ye fofofo obi a sore abetran kran obetran kran a den no open ho abra wo ne adwuma yo obi da bonten so ntuntuma wi no so no tenkran sebe sanye se man no nipa ye wo mu yadwene wo fom ni wiase nyina ye to so nwotwe a enkamen free me comfortable zone baby a meti se meti nkran kwanta meti kra krom meti adabo krom meti debiso metim komafom duame bode atwa e de bakwa ho nya bito nyame pe bia metim tom kita me fom me bibia ye all right ne ma sora beda ntuntum won kran ah 7 predecessor na se enye se ne wiase enyina ya dwene ye to so nwotwe dia menji ni se sebi obi bia be yesa na masama meka twato se Ghana foi Monsesa na nye sika ne yankwa sika nye waduro Ghana for sama hwe ya moa mo beche mo ho awe na atemuda maaye boni adoso wo man Ghana mu dodo mo sachira mo adwene na adakabre me bona baso pa se o enyansafo ade
nkransa board bayire mako enkono na 200 Ghana cedis enti se odi gu kam krapo no ye ni ska ye ni 500 so 50 Ghana e be kan 250 that is 2.5 na ebeduru ye se mposo ba se obeto no kra enka ontimi mfa nje 500 na onya mpemanim nka obesusu adwene ne yonko nipa a obeto adi no ho saa bi nem pese Ghana for munsua ntos na mokoto no nyaado ne nkruma no a mayire ne board ndenden no Ghana for no mo ane mo che mo ho mo ane mo che mo ho mede mo besia na ba fo kumia che ho mesan a babiom mesan a babiom mesi a che mo pi ama mo nyina adwo ama ha ama machi enkosi baabi ama obi a monche na nka obi bi ansa se ejapade buku na be ka no enye no kure NDC fo ane atenase atwerɛtwerɛ yɛhwɛ nneɛma a ɛkɔ o man Ghana no mu a na ɔmo atenase ɔmo atwerɛtwerɛ na ɔmo de aba msi akyɛ mo pii ɛda mo nyina se ɛma mbɔ ne tie